OKFM 101.7. Nane Abrabopa dwumadie me title amede ma wo efa nkranhye ne se etode bia wutimi fa ade bi mu na ade na wo fa mu no wan sha ebedi wudem wo nkwa na nyina. Don't allow the way people have treated you to define you. Don't allow the way people have defined you or people have treated you to define you. That's the topic. Don't allow the way people have treated you to define you. Emma ho kwan ma ekwan bi anipa de wo fa so no eno nkyere wo bobre anase eno nkyere wo abrabo. Se ade bi a wo fa mu, ade bi anipa bi de aye wo no. Menyina eno so nka se enam sa asemesi anase obenten ede me fa sa kwan we so. Enam se me mame anase me papa de me fa sa kwan we so no. Eno na kye se ebi a me ye nipa hunu anase me ho enhia. Memma ho kwan sa masade no enkyere wo abrabo. Na ewura bi efani Cindy Johnson wo America mem wo kan story ne personal story onye obi a wo ye popular me watch no e wo Daystar television network so na megidi se ne story ne it worth sharing si nyina betumi asua bibia afrim. Cindy Johnson say ne papa ye sofo na waware ne maame na afi wo ma wo enkwada miensa enti dako ne maame di ne ko school okosi ne school mu wiye no ene maame no eba afie opon school a obedru fie na maame ne fie ne maame asesa ne niema ekọ me maame akosi mi wo school mu na ya mapon ma friend na o me fa me da fa mi bedru fie a me maame asesa ne niema kọ wankra me papa wankra obi a woni be ma foforo adwane mame yensa no egu ne papa so ena woni be ma foforo adwane kọ another state enti se bia ono wo North Carolina ena ne maame no afa be ma foforo ena ono no ede ne kọ Texas ena o makwa kwotena ho wankra ne mane miensa wankra ne kunu yesofo ne kunu ne firi asore ba ye obedru fie na ne yire ne fie wasesa ne niema nyina okọ enti wasesa bre na owo 8 years emfie nwotwe enti eye na dwenjene no se enti die bone nko na enti maye me maame a enti me maame etimi asesa ne niema firi aware ase wo besi mo suku mu ne wanka hwe ankyere me ada eye me fault na ena wonum se enkwada se BBC a eye na dodo na agene se efiri wo mo anasa ye omo mfom so anasa oma ye bibia enye wo se edie nko na wo me ho edie nko na ntie wo me ho ntimi maame ntimi antena me nkyɛn na wone me papa ntetemi amomu a maame etimi ehu be ma foforo na wodi akono achi na wajai me papa ho ene be ma foforo akwakodwane wamfre obi ada for so many years eti wo se wo nyini na asade ne edine dem wona dwenem edine dem Cindy say edine dem wona dwenem eti wona mana ne mo ye ha no who such as wono krata wo ye trouble child na so no mo ye nkoda miensa de nenam so no ne the last person a wo hu ne maame nti no na wafa sobo ni nyina abɔ no ho se ebia na me hwɛ de ana me ha adwene ana edidem e wa akoda na dwenem efise ne maame ekosi no school mu no oba fi besesa ne niema ene be ma foforo dwane ye kɔ another state wanwene ne ma ho wanwene ne kuru ho na kɔno ene edi nanum kan enti wɔkɔ enti edini dem for a very long time as a teenager no na or suffer from inferiority complex na onyine hu ni efise no hu say I'm not good enough ada me a trouble child na edini dem for so many years enti bra odru college no na esese wɔ relationship mu kra ba ma bi aba na life mu a na asasa de na to no ne nkwada abre mu no na edaso edini dem edaso tietia na fa hodie so eno na me pesa me de message ede ma wo ene de orofo etere bi a obra na ya ba betomu no yetimi koto obi nsem yetimi koto amanehunu bi mu yetimi wo yeto abusua bi mu a ebi a wo ba yenyi wo ntum anase yebu wo nemutia anani pa bitimi ye wo bone anampi ni pa bitietia wo fa hodie so wo abusua na wo be free mu no unse enra peace kase boy kan story bi akwada wo ye step child ne papa bu no wo dwane na akwada no second floor wo free so abehwe fom ama akwada ba ma wonya 12 years wo wu ya se wo koto obusua bi mu a wo bia mfa wonya hwe ebi amaame ne wo papa kora wo bia mfa wo wo auntie bi a wone ne kotena ye wo keka nsem bi editia wo bu wanimtia ye di watamo a saade no se wan hwe yi a ebe kyekyerew ama wo se ase ye kanipa kora wo nka ho ebe mmoa wo ama wo bu ho abofia ebema wankasa wonam onamu aye ha because of the way you were treated when you were a child ebra wo so won kwada brem eniyema bia wo fa mu a emu oya
it is saa deɛ no will define you saa deɛ no wanhwɛ bɛdi wachi wɔn kwana nyina me deɛ meyɛ mɔborɔfo o me deɛ me ni obia o me deɛ meyɛ ankonam o me deɛ ifiri me nkɔda brɛ nyina mabrɛ saa eti da bia na saa deɛ no da wano nti ɛma awerɛhoɔ die ɛhyɛ wakoma mu ma ɛma awerɛhoɔ die ɛfa wadwene ne wakoma no mum eti wo nam ana wo wura ho ɛtɔre bia wo awote hɔ na wasosum na wusu na da deɛ abra bedie ma bedie wasase su me ba edi ekura ntina me ba wi asa dai ɛna nipa tete me sa ebi na tu sindi no fiso nim die ntia ne maame tu ne kɔto school mu a obɛsesa ne nneɛma ne bɛma foforo dwane ya wanti o maame nka for more than 20 years ansa na wɔte o maame nka wanti o maame nka enti etimi basa wokɔtɔ tebea bi mu a emu ɔya paa na ɛba saa sɛ de meka ne wanhwa saa de emu ɔya ne betimi akyekyere wo na ɛkyekyere wo pɛ na afe wo namoa na wɔbɛmu abu awerɛho ahyɛ wakoma mu ma ye ka nipa asa won ka ya na ye wo se ye wo nipa bi a wo mo ba wiase wo mo de nyame hyira wo mo na wo de won ka ho maame me message amede ma won se onyankopon bibie ne ho ye surprise ma no se wo read Isaiah wo say God he knows the end from the beginning onyame ansa na wiye ne beduru no waka na wa hyase eti bibie ne ho ye surprise to God ba bia ye wo to ye ne nyankopon nim se ho ne ye be wo wato na nyame nim se destiny o de ama wo no ba bia ye wo wato no ehia na bɛboa amade opesa wo ye no watimi aye enti memma ho kwan ma bia wo to ye ene kwan nipa bia fa so atreat wo no memma no undefine wo ma onyankopon asem no undefine ma onyankopon asem no enkyere wo bobre enye nipa bia bu wo nimutia enye nipa bia to wo twene ye enye nipa bia edi wo dem enye nipa bia omo ye ne ma ye wo ya enye nipa bia omo de wo ma no ekeka nsem bi kyere wo no menyi omasem ne Bible say whose report will you believe why dear na obegye adi obegye di onyankopon asem e ka kyere wo anase emie mortar a wo ha de akyi anu oni ho ne de na abagye atom ene ne mede ma wo ne sɛ yetete nsɛm wo yasum yetimi kɔtɔ abusua bi mu a yɛfa sa wo hawo ne mu nanso sa wo hawo ne nyina so obetimi de ato asafo awurade nsɛm a obetimi de aye bibi enye kwada God will never waste any experience enye kwase a wo to sa abusua ne mu enye accident onyankopɔn wɔnyɛ accidental God wɔyɛ intentional God wɔnyɛ accidental God say was say minim de meyɛ wɔ no wato watwe wonnim sɛ hɔ ne ɛbɛ wato wonnim sɛ obefa de yam no wonnim sɛ ade na wo fam no enye kwada ɛbɛmu onya compassion daakye ɛde ama mobrɔfoɔ ɛbɛmu onya compassion ɛde ama nkrɔfoɔ a wo mu ni bie daakye sɛ wonyine na sɛ wote sɛ akoda bi kɔ hawo na yam hyehyɛ bi aka wo efisa wafa mu pɛn it you have compassion to help other people onyame wonnim dada na wonnim sɛ obetimi de aye bibi nti menye better menni yawo memma oyawdie mfa wakoma memma awreho mfa wakoma ewo mu se niema bi atoto wa eya nanso eniema papa bebre nso wo ho atoto wo ejina babia wode woni behwe babia anase the way people treated you badly ekwan nipa bi fa so kwan wode ho na wode woni behwe anase wode woni behwe eniema papa ewo mu se me ba ye nipa bi tamede ewo mu se nipa bi ampamasem de ewo mu se nipa bi kutia mede nanso onyame eka me ho etibedi ahyama dwene mu se twedi amponyakopɔ ka me ho die na ni soade hu no ne botaye ma me no daachi bi edi nkonimdi ebebre me enti don't allow the way people have treated you to define you. You are only defined by your creator. Onyame na wo bo wo no nko na betimi a kyerɛ wo bobre enye baabia ye wo to ye enye de nipa bia ka kyerɛ wo na onyankopɔn ne se men kan kyerɛ ewo na sama ewo Genesis chapter 1 verse 26 say wo bo wo se ne suban ne se so he created you in his image and in his likeness. Eti wonye nipa hunu na sam ne de ye ka no no eti na me busa say whose report will you believe? Wo background de na wo begye atum ekwan nipa bia fa so atwiti na begye atum wana oyawde bia wafam ana wo betene akase de nyame aka no eno na mede bebo me bra eno na mede begina na niema fam nyina me ma ne nya kwada daache me ne nyame benante na destiny a wo ma me no abem na ebem wa me nsoma ye nhira e de ama enkrofo wo mo atwa me ho ahia na menya compassion e de ama nkrofo ye ka story ye peace ye ka kwasebo efa abem a wonye mfie dumienu a wote ne step mother ne papa nchen ane ebo no a odwane na akoda ni fra brosan so beto fom no ebra meti star story na me di awerɛhoɔ efisa me nkoda abremba bia metena ye biara eya benedie ene wo yawo mu ena me faaye enipa metena wo mu nkyɛn nyina including my step mother wanyeme antum etina eye bro ene wo hawo emu na me faaye ane mu oye ntimi kan akoda ne de no ema me kan me nkoda abrem ema me nya compassion ema nkoda me hu se ye bu akoda bi ye tete akoda bi na kama koma because I have been there before mafa bi mu pen
a emu oya efrise mi hu niam emu oya akoda keto etimi de wo ma ebrowo etimi ma wo na mu bu adan ya wo fufuo wo ngo ne ntentem nti ma fa mu pen akoda yetimi bu wo de wo ti hwehwe ade mu ma fa mu pen enti bibi a wo fa mu no me ka kire wo se menya beta me manya beta wo mo ye sa ade ni ti a me nyina ma mfa nhye makomam meji onyankopon asem di se onyame se wo botaye ma me a eno na meso ma me de bebobra enye kwan obi de mafa so anase obi treat me etimi hye wo nkran odofo menim ne ato wo menim otan bi a wafa mu menim bema bi a woni ne kohia ye wo ex boyfriend or ex girlfriend bi a okeka nsem bi kire wo se wo ye nipa hunu didi watam ema mu ye ha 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 enne se wo beji onyankopon asem de waka fa wo ho a ebema wo mu ayedu na wo di nyankopon asem na renew wo mind enti na Bible say do not conform to this world but be ye transformed by the renewing of your mind ma onyankopon asem na ensesa wadwene emfa wo ho na stronghold bi a wawadwene mu a ekotia wo adwempo bi a wanya ene nyankopon asem eba abura no to twene na fa nyankopon asem atum fi nyame se menka nche so wo ye ne ba wodo wo botaye bi ma wo de wafa mu nyina no enye kwasa wo di ni nyina beba no a obetimi akeka bibia asieni ama edi yedie ene nkanko aba. So don't allow the way people have treated you to define you. You are only defined by your maker. We ending crunchesem amedema wo ewo Abrabopa ejumedie so. OKFM 101.7.